Papa radio station dia that's where DLFM 106.9 dwumadi no precious fans of DL ku no etechire pampia esene premier nia wa mu enyasem kuma na ku no empenifo no bi wa monone na bi nso o man Ghana mu a kese wono maku omani kunya papa dwumadi hu ye pam na wono mo sei yanka nkyere Ghana de hia manigi ekuo ahodo no mo de ho akohye mu no sei mu pe ekuo ba ko emu de pa wo man mu a ne nyina eye precious fans of DL na wuyi emu ahodo mo de boya papa dwumadi na wo mo san so wo nuado de ma wo ho sei ekuo ema se ebesa semato a ye taa wachi pampe de bia da se da ye ka no eye ba fie ye kwa kwagyaw ye ba nso anya nipa ba ko mienu bi ekuoma ni nyina ba han ba se sa hodo a wani bagye ye pam ye ba nso ebe ye waye sika de beta wachi no nya sika kuma meka sei eno achi se bia wawo afa ho afa wo ba ye ba wo ba no pampe sa hodo nya wo asema ne ye beto de amawo entoma hodo ni sika de beta akire ni wani bagye pam wo kwa wane se ko ita wachi umpe ni apeka motom se upe penifo we akire akwana no madi nkita ho so do ma akwhye eye precious fans of DL ku no mu a from atrufu yi eye 0244 285 369 0244 285 369 and 0535 190 661 0535 190 661. Insioni de bebre na aba adwama so na mom ope papa emutse ne e dia fan fidie mu aso no so kroje dia na ye Lumba supa enti bomode ama wonsa entimi enka bi nafa so mo aho anampo so betumi atu e de egu shop na waton e de enyamfaso enso egu botom na so ope ne dodo to betumi afrem 0555 274 757 and 0577 475 343. Oko dansoma ne important mama da mabanya miche so distributor wo honom friend was 0557349401 mama veg wo franco sports majesty to nyaso washing bay friend was 0500680783 bra kwame was yada command circle station friend was 0244094793 madam midit kusi wo the when your Central University friend was 0246 601 Nana Secha Opokwaso Dumase friend was 0592 317 481. Auntie Emilia Watema Community 4 friend was 0540 423 201 and 0574 761 396. Akenka for ye sen kodwa ebeso mawie no edia meje so eye wofa osi adeyo diwan Nhyiraba Kwadwo Sammy bi mahoteden ene otafirija mene Adjoa Agyei Sikapa. Ye da ye ho ye ba ya de kasebo no ekire mu ankasa ebesemo na ansa na no me wo fast kukufu sewa osi di ye kasebo no eye dia sekutu seba manya de ni bia we de ya santi akade sekutu seba me de kukufu sewa me tie afie sugar e wa ye krokram show no so DL News. Yamamo akwaba mumfa nche yen se akwaba no se afia sugar aha ne nyina eka ho yen sha kasebo na se na yemfa mfiri atoye etifedo mantemnim na meka sei emamu amienu ba ko dindi atakofi na ba konso ne den ede ebiwom na mamu awei wonom eto anemu bia oman Ghana mra etienti eposifo ache wonom ekiremu am Wanum etimiachi owura bia wanya mfinhia no aduasa 34 years wo matumi sibram na saa agene nkwa de frɛ ne nsɛm ɛwɔ sehwi bonzan ɛyɛ no wadwabo so mensenem ɛwɔ atoye etifi mantemnem mameka sei asɛm no ano ayɛ den papa na nipa mienu wei court ahye sei Nyankopɔn ɛyɛ adomam ɔgyefo abosomadi anim ne de teso enkron emfempem mienu na de no nsiemu Wadam Simon Court na asam die no ento asom no wura ya meka se nipa mienu ache na sibram na agye ne nkwa e de afiri ne nsam a wanya mfinhia yi aduasa nan ne den adem Mr Theophilus Ijamfi na dodo abadam na ne se kwasi keke na kwasi keke enka ne nyina kyeremu a mentemos kakra bi na beda one atakofi na afi nso ebiwom entam am ekofa asa asotro de ba ya meka se papai ne nkwa afiri ne nsam
na hwehwema beto dwa echire mu am owura de din edit Efros eye Jamfin no onya sika akọ akwasiboni beka ne se gold na odekọ asubontin bi eno no ewo sehwi bonzan krodua ni mu ana ohorohoro eye sika akọ no ehum na numu na eye atakofi ebeka kye ne so unua na ade a wuye enye o gold ya hohoro ho ewo asubontin mu ensuei eni be ho no ebasa entumi mmoa ma de hia wono badum suo no omapom den enko yenti ebe yanka jai ene Teofilo Jamfi ka kye ne se unyine daban nyansa be na wo tirim mi manya sika akọ na me wo hye ho a wo be kire me de amenye eno ena abamu ane den ede atakofi kirem se dabi wonim se me ya ata me ho ode ne se usura brobo no se odjuma medu ha ne nyasem kuma o kan a Mr Jamfi antiase ena ata eye kofi tc owura isi se ne wonte ase na me no be ye pam na so tura di kanya supa o na wunwan se ati bia ma no gidigidi sana fe na ntokwana no aye den eho no pepepe na ntafo mu ba akọ ne dindi ebi wo mu so be kan ho no wo se hwe woni menua atakofi na ekon meso ye nta ba akọ nkoma ba akọ nyina ho hwe bi omotehwe opene ne di Teofilo eye Jamfi so ene ya ha den aha mre omo hwe na papa yi amra mu jan ho nom efre da fi da do na no aye ten papa ana aboafo be peja owura ne dindi Teofilo Jamfi kopie mu ofie efie busua hwe se de ye kọ no na ani ye nyan na mbo modin peja no ede ne kopie mu ewo duaboso abanya la sabia nanso mkoduru wa pe na Dr. Fochirim se tapi bebia aduro no openi ani dindi Teofilo Jamfi wayan ya media wienti no enya de ombetumi agye ne nkwa biom ne koba sa pe na mrantewa mienu a moye ntafoi atakofi ni nua ebi wom omote se openi Jamfi awu pe na mo se hwe yemfa yetirinka ha de aduro ye nwane pe ebegyeta ene America 10 tem de omotu donwuram giti ena mpenefo koye posifo amane a omuduadua mu sa mekase omunsa kaka atakofi ena afinsu ebi o mekase ngopo ya atoma ogefo bosomede ya ni mene de toso enkron efempem mienu ene do nunse omasa akotena so ewo court na court ame yahu ba bia susan ede bodo hono ebefa ewo Western North sehi bonzan ti kra beto dwa no omo ahwe na ekuno Kwadwo chese ai se mutimi bu nipa kum ne se kum ne die se ye kum nipa se ye kum ni se obia nka se ono ane mre na aso na wawu bekum kranti dia ye no yo yento akase yento akase bone so na Inspector General of Police ye Christian Tete Yohonu etimi apeja ye police officers be ye dunsun ewo mudibre mu esanse ya de omabodwuma soronko pa ewo abra edu omu duty sachese sane omaye na chese esuyehu omu wo no mabomodin ha etimi edi dwuma na hwe ye Facebook poster eya police for ye ndewukuo opepombo so meni de toso aduonu wotwe won fimpi mienu ni aduonu nsianim ana omuche ma eya police officers be ye dunsun ebo modin atimije eye cocaine na yaboabo no be ye edu a wo hwa ne bo na be ye 1,032,650 Ghana cedis a police for na timi agye yesanso ana boto ahodo nduro ewo mu ewo ho ewo ye voter mountain ni ma police for na bom ho modin ye papa sanso ana ye AK47 na ye rafu ni bi ye pop action gun ni na bi wo mu amabomodin ha etimi akọje ewo abro mo call patrol ye operation ewo ye Jacobu a mo bomodin atimi gi na chesa police for na ye juma hwe sane ye gidi omo wo pa ne eye sane omo braveness esifati omo bomodin atimi di se juma na hu behia se eye IGP ebetimi abomaba so nti eye IGP any members ni bi omo ewo police management board ana ebe omodin akabo mutimi bo officers yaba so echema se adwumadi omadi de na chese wo ahwe ya police for moto ya eye service and eye integrity na ya de omobomodin etimi ede ye adwuma ye ahohyeso omowo ene sane omabomodin ye adwuma na omoso ani aso nti na mapeje omudibre mu na sa dibre ye omopeje mu ye omo chese ya police for akani na na betimi ahwe mu nkran sane ebe ye omoso no betimi abo adwuma soronko etimi ede ama oman Ghana yanto akase wonu so na yenko so anyina mum ewo nkran pompone mantem na yenko pie mu ewo court esensem mum na Ghana fo bekai a emfempem mienu ne adunu na abato no kwa wieye no ana mahye badwa konwa no ewo pandai ana so ehwe oman Ghana abato so ekire mu am
Pandai mashebetwane oniminyamfo mati winyintam watimi edi abato no kunima bibia yedin papa yi atimi akọ mashebetwam mempanimfo aginatum manasua ye ne obo adwuma edesom oman Ghana adehia wonom ewo Pandai ene ya nche bia ne yete se nkrata na mwiemu a eba na ne nyina ne sei Pandai mashebetwane NDC amanyoko candidate ono no kwapre ye no ekiremu am abato no omoye ne frakatam wonu bunu komu se Jane na moje abato nsunsu aso de free ne nsam nti no ontia so de asem ne koda Tamale High Court na no mba modin akosi sun konwa na asem de mba we ye pe na Tamale High Court ekiremu atabi abato no hwe mu hu ye no ne ma bia nkwaye kata so hye bi koso ne frakatam bi ni ade am enti aba no omonsan kwoto no foforo ma my Ghana aso hwe abato so kra kwagitu mam na sa asem ne ba we ye pe eno oniminyamfo amatenyin ndam ejina mode mempepa manyoko ne kirem se dabi asem wodi atuatuaso ye no ane san namben abai ma dimu nkunimu kama tasanwiemu ankoso frakadam ankoba biam enti abane san nenne muchinchim mensenti asem de na anya ne de na odi asem no ekwada o my Ghana ya court kubatan Supreme Court na o madi kan akoba akon na court ne hye se ne wamonsama na asem de no entimi enkoso ho ba bia susan ede bodo hono ebefa wasansensem nenne Supreme Court akwa tetena na mokwa tena ase no eye ajagefo amotena asemdie ne so no makomakonum na asemde ba we ye pe enemu makomakonan ekiremu a dabi kura abane de omotena foforo enyeje enya de mbetuma to no foforo frisa asemde a ekopia Tamale High Court no enya de ekoyie enti no wadane asem na butu enti ekoye 4-1 majority ameke sei aya otemwofo peni a otena dwam aya Justice Geba aya Scott aya Parman na tena konwa so na aya presiding etena konwa ma edema aya bench no na judges a womotena sendie ne so no ebi aya Justice aya Johnny Kulendi etena so bi ena Amedu Tanko Samuel Amedu ena Henry Kofi wamu kirem se da bi asem de ne sade nsusuanso ekoto odwa Tamale High Court ne de wanum ebu mi wafase matiwnyindam komu se jen chinchim nensa enti abato nsunsu aso no omokasa mkoto no fufuru biewa enya ade a ebeye kuram na kate no akiremu am wohwa anamontu a MPP amanyoko no wanem mahye bedwane okiremu de ma ne hia wanom egwa Pandai matiwnyindam de koda court no na gye atum kiremu se asam ne de pepe penti no sade o maka na ba no omokoto no fufuru a enyeje enti matiwnyindam ogirem pampe mahye bedwane de ma de hia wanom ewo Pandai na court na ekiremu se meka se no nyankopɔ ya atoma ogifo abosomedi anim nde toso ensia emfempem mie na donu nsiemu womode die nti amode saa atemu no ba bonten susuaso nyina no baba beto Ghana fo nyina nim mekire 6 February 2026 enti na de free Supreme Court eba ne se Pandai mahye ko nwa no enya ade a asahwe manga na bato so nhye om yeso mkoto no foforo no enya ade be ya adwuma free se Tamale High Court atemu susuaso no matwa ne twa butuo enti ekire din sika de aba no send the enijesemo enijesemo emma ebinum afi na akasa se me de mitimi nkasa mo obi nte ye enijesema ebinum se obi nkwamu ye de no na obi su nkwamu enye kura enti sa de aya no ebinum ebi eni agiye pa eno ano no nti wa nkwa ma no next time bibia be fine eno a yakwa nim yentoa kase bone so na sese wo hwe abra ye hye ye mfimpimienu ne aduonu nsia ase na eyade agana yesidi no eswate akobeye 4% na data no free ya Bank of Ghana eba ye ewo pepombo so mi onfimpimienu ene aduonu nsia nim a eno eye summary of economic and eye financial data na kire se no okwa interbank market a eye cedi no dollar no eye 10 cedis 88 pesos esan se enkane no na ye 10 cedis 45 pesos ewo panima abosome ewo mfimpimienu ene aduonu num nimu na se de so etimi ate akofam ye ba pan sanso ana hwe sika hodo bi te se ye British eye pound na se so ate eye 4.9% asese no eye 14 cedis 77 pesos ana hwe euro ne so ate eye 4.1% no eye 12 cedis 80 pesos asese no sa ana ekoso
so ɛwɔ hɔnom ɛnkane na nka wokɔsesa ɛyɛ US dollar na de ba cedi ma yɛ 12 Ghana cedis na sɛsɛsɛ so ɛtumi ate yie papa saa na ɛyɛ Bank of Ghana for data no ɛkyerɛ no ɔmo kyerɛ ma sɛsɛ no wɔn pimpim yenu ne aduonu nsan yi mu deɛ Ghana cedi no ɛso ɛtumi ate ɛyɛ bɛyɛ 4% a sɛsɛ no ayɛ nigye sɛm tiwe ne nsɛm a efi ɛyɛ Bank of Ghana for akache aba betoja yɛnto akasɛbɔ no so na yɛmfa yɛn mfa nkyerɛ mu ɛwɔ finfin mantanem na mahyɛbadwani ɛde ma ade hye a wɔnom ɛwɔ afutu ɛwɔ finfin mantam mu ɛyɛ oniminyamfo Alexander Afenyo Marken ɛtimi ayɛ twede ampɔnyankopɔn so nyame so adwuma ɔde laptop computers ahodoɔ ɛde akɔma Winneba Divisional Police Headquarters sɛ ɔmo mmɔden angye na mo dwumadi ɔmo die sɛ polisifoɔ no ne mamu anya harama wɔ no na mo mu adwumaden ɛmfa nsom ade hye a wɔnom ɛwɔ afutu mansinim na akyɛde ɔde kɔɛ no ɔkyerɛ mu a wei nyinaa na mɔmpa ɔpɛ sɛ otu na ɔde boa na hoba mo nsɛm etumi kɔnka ne de ma ade hye a wɔnom ɛwɔ afutu mpɛsua so na oniminyamfo Alexander Afenyo Marken ɛkyerɛ mu sɛ mekasɛ ɔpɛ sɛ wɔboa na apolisifoɔ dwumadi ahodoɔ a ɔmo die no ɛfa ne nkontabu ahodoɔ ne informations ahodoɔ ne nyinaa no ɔmo tumi nya baabi a ɔmo bɛgu kama sɛ bɛyɛ betumi aboa na hoba mo nsɛm dwumadi a ɔmo die no bibi atumi akɔnka ne ɛde ama wɔnom na oniminyamfo Alexander Afenyo Marken ɛmɛ ɔde akyɛde ne kɔɛ na Divisional Police Commander ɛde ma ade hye a wɔnom wɔ afutu nso egyina mu bia na neje papaapa na Alexander Afenyo Marken ɛkyerɛ mu a ɛnemoto a wɔto nya ne nko a wɔnom egu so a wɔnom pɛsɛ ɔmo trɛtrɛ ɛyɛ headquarters ɛno no bɛyɛ mekase no mɛmɛ ahodoɔ mpɛsɛ ɔmo boa pam na apolisifoɔ dwumadi ɔmo di ɔmo atena ɔmo bɛtena no ɔmo tumi trɛtrɛ ma na bibi atumi kɔnkama ɛde ma ade hye a wɔnom wɔ afutu ɛyɛ mensin emum na Alexander Afenyo Marken ɛsan kyerɛ mu sɛ akakra mu gusu a mo bɔ adwumaden ɛwɔ yɛ Divisional Police Headquarters ɛwɔ Gyenjanze ɛno no mayɛ akodu baabi a ɛnkyɛ wo mbɛwie we nyina na mɔmpa ɔpɛ sɛ wotuo na waboa na finfin mantam titiri na ade hye a mo wɔ afutu no mpɔtam ahoba mmɔ nsɛm no ɛbɛtumi akɔnka ne mmara oniminyamfo Alexander Afenyo Marken kasa no ɔde nsensɛn ɛde to edwa. Take this opportunity to also finally assure you that the ongoing project here, which is an expansion of the facilities you have, the contractor will come back to site soon. We have completed the one accommodation, and I would want us to go for an inspection from here so that we do the final touches and then hand them over. The Ghanaian new divisional headquarters project will complete it because with the coming of the children's hospital, the place is going to open, and we believe that to have that. So be assured, we'll work as well. Ole ya adze nti oseda yeka eni a wuti ye iye mbɛhwebɛdwane de ma de hye wɔnom ɛwɔ afutu no kura nso na bowura mahyebɛdwam a ɔyɛ dɔm kuma no ba no teni ne den ɛde oniminyamfo Alexander Afenyo Kwamena Osahin Markens na ɛno akyi no ɛna openipo no egyina mu ɛgye akyɛdeɛ yi ɛdemam divisional ɛyɛ command ɛwɔ finfin mantam ɛyɛ divisional commander ACP Ibrahim opoku ekyire mu nani agye papapa nani asomodem bo a oniminyamfo Alexander Afenyo Marken ɛde bo aposifoɔ ɛwɔ afutu abato mpesua so ekyire mu a nani asopa ne senti aposifoɔ bɛkɔ so agyina ɔmo nan so ɛbɔ adwumaden ahwɛ hunu sɛ ɔmo dwumadi ahodo ɔmo die no ɛfa na akwan mu ɔmo nkɔyɛ atenkyia ɔmo bɛboa pa ma finfin mantam ahoba monsɛm bibia kɔkama ɛde ama wɔ no. This is not the only thing you are doing for Ghana. We are seeing it, all aspects of our policing in this municipality. You are helping us. We are grateful to you. On behalf of the Inspector General of Police, the Regional Police Command, and the division, we say a big thank you. We assure you that whatever you are providing to police will be used to serve the people of the country. 106.9. We will be professional in our dealings, and we assure you that the people of the future will be safe. The many things you are doing for us, this is not the time to shout the praises. Any awuti ye ono ena police commander edema de hia wonom ewo afutu mensenem ne den ede
ACP Ibrahim Opoku ena wote ne nkan na oneminyamfo Alexander Fenyomaken ade ba ko asese Ghana fota de ka ne pa eyewe Ade no atasa wo bebia. Ade ne de atasa ewo bebia yento akase bo no so. Yantoa kasebo ne so na memende da yenim ye opepon bosom ne de to so aduasa baako ewo mfimpim yenu ne aduonu sianim ana MPP amanyoko no ekoto aba ede yi franketu ne obegina mu ede amawom ewo mfimpim yenu ne aduonu wotwe eye abato na ye betunim na nipa omugina ede amawom se ne be ombeto omso aba eye enum ewo ye abato mpesu ase be 275 no ewo mayimu na delegate no aye 211,849 ana omo eba akoto aba ewo 333 centers no ewo oman Ghana mu na bra omo ne nsamchofo adwetwe nkomo ana ye Kwapem North Youth Organizer demand this amanyoko no eye Ahmed Agbanyazi edi tudwa na ochemu se onu di oni ohun ni se ya de omampani dada be de eche ye Dr. Mahmoud Bawumia ana omesa ato aba no edi ama no se ne be ye obedi amanyoko nanim onfimpim yenu ne aduonu wotwe abato ni mesa so ni pefe se Dr. Mahmoud Bawumia de oye enkane mampani ye na na dodanko akufu ado ne darling boy into betimi aye bibia de ama no se ne be ya MPP amanyoko no ebeto aba ne de ama no se onye frankatuni se sanya uri kan wokase research agenda omampani John Dramani Mahama a promise ni wa deliver magana for me fuel aba fam wo market reflecting on your pocket enti se na uri kan na kanye amanyosem na bakwa democracy a democracy enya se mfuga ha o esan se kwanga wo de Ghana for fast yi nyina ye bi na mum the also back ye apra me enkusihwe esan se ye nyina ye ni se we are Dr. Mahmoud Bawumia now vice president ma Nana Blanco Kufado na ke nim se vice president na anya hwekwa na economy de anke ho na ka wa wone wo nso oda na ho se one do digital man na we ti man perform Ghana factor aba etia wo I bring on one party for pra de bon so bo se wanyade e wo de home region ono e no system candidate Ghana fu ni da social media fu mpo kire se ono e dipa Nana Blanco Kufado epem esan say the media na Blanco Kufado be di na on ni di nti obo na oba ono nya ni enim say party no granofo e hihye so obehwe na ko de na bibiu oye refurbish candidate ayade na pia monti population esan na ba bibiu di enu abisi esan say Enuachi ana oto asu na woche ma ya de ha ne ye pansan pipi amanyoko no endi kanya nto aba ama executives ansa ana omo koto aba edi ama frankatuni umu obi na wo se na basa kese semestre pe na ya enu obi eni wa na basa kese semestre it say ene ye koto aba na ye nyina eni se Ghana democracy the yes the grassroots and I cater for them na MPP waiting see the old tradition obi akoto aba ye to be the branch level MPP from the police station if you are your ward if you are about constituency yaba region as a national ako presidential promise sana the traditional Ghana democracy will be at aba and then say ye tilted towards Dr. Mahmoud Bawumia and then we see admit as na we don start if so as on the abaso extra clear say perform no get ready say no power anyway. Eni ya wuti ye eye Kwapem North Youth Organizer demand this amanyoko no eye Ahmed Agbanyazi na manibo ye nsem troni eye kontinhini Kofi Obo ana de besomye we ne yenyina we so na yenka ka ma dwe kire ne bi emfansabom me wa fa sa Regina Buadidi aba na so ma ya ha na ohwe ye live edi free achim water market ye dase Barbara Granten de aba ye nsem troni no ohwe ye live edi free Asafu Labor waso di ncha kese edema Honabo Ibrahim Isaac EDCyi edema atwema mponua sanso na extra o osi DLFM only your news no size keep it up God bless you amanase and wo hwe yen edi free extra o yeda se pam na Sweet Elizabeth diaba na waso ma ya hapam adwumade aye bono twede yampon yakopon onchire papa hwe live edi free Lebanon zone 4 Sansana Regina Buadi kura di abana ose dear news no size amazing news in Kwam. Kofi Parliament di abana ose Ghana is moving well. DLFM news loud in Agunabo Bikuma Upper. Kofi Parliament and what they are doing today at the Empire. Ghana near Dase. Kasebon de Jina we so na yadi nina ediasi. Na sana ya bekonom. Awo dasrunku we eko ediama Kofi Buame. Na mifa birthday e mami wo fase am. Ne den ede Sumaila Zakari
Ebida where deputy youth organizer offense south onu kura yan so na ye YE onom director intene happened to be his birthday so senior man aguden ede Sumaila Zakwali Ebida wo ye deputy youth organizer offense south na wo kura ya o sanso ye YE mo eye kwankyerefo nya menhyira opie wa woda twede yamponyakopon ompegyawo Oma asase so ne pa nyina no wonsa enka bi yedie ene nkwanfe a bibia emu odewo mu no ene yesre edemanyakopon hye na woda no onya ne sonko kwa wei efiri Frempong Runi Emmanuel ono na ye PM edema district chief executive edema fija kwa brain not de eye mense no osenyakopon hye na woda no onya no sonko kra we na kase bo no yede ne nyina asi emusemufo no ye maize meberantwe se mu ede ema ye champion ted ye kopie mum ewo Facebook and YouTube makasebo no wenya bi ehweye Mr. Samira kwa DJ Zigibi echinche firi fruma Edison ya wie akenka fo ye mienu edi ameje so yo wofa osi ade yo the one Nhyiraba Kwadwo Sammy bi mene Adjoa Agyei Sikapa yema munyina mo anitia adehye Midimafo pokwase Nhyiraba Accra Midimafo pokwase Nhyiraba Accra